TV a chef for anidia kwanso mama wo data na yenim yekukuru krakra ye wabra enche ye ebesensan wiemu eye yenda asebre ye ntutu kotwe odin paboa furu nyina nana Bosoma Asor Nkrawiri tosumienu kwa musaya mu akugya mpade hye kronkron nana de brebre wayira namon ya ye hwehwe no ayenhu no enam saa ye nsunti ama Nyansapo adwumayefo Nyansapo TV yabedru krodua mu Sunyani said ye wuhunu ye achi agina ye ni si no a na ye da asebre nana Bosoma Asor Nkrawiri otosumienu enti ne yabepie mu Sunyani ha enti ne de ebekoso bia ye ba beyi ama wonso ba bia wotibia no wahu bi enti na wa wutie wa wo hwe uwie wo de wonsam ne gu adaka no ma woso fama wunua sanse ne ye besa mu wahu amamre krojen enti na ye ni chebi ye bekọ dwumadie no ase na afe yakohwede Nananom wo mu asaba gusu ya enei ani bren soja ntinkuntunkuru eminiti ene nkobene edi ahimu na wonsoso wahwe bi midin ene sofuma me frema otutu atio bossman Nyansapo TV ahwefo sadia medi kan ye no eye enne ena nana Bosoma Asor Nkrawiri yenda sebre tutu kotwe kwa mosaya mu akugya mpade hye kronkron nana Bosoma Asor Nkrawiri otosumienu odin paboa furu nyina Sunyani Manhene eye ne na wotweda enura ena nananom abrafo ekoguru ye prapra kwamu na ene tosumienu ane na wotweda no yede ehihye so eninti se wohwe machi gwa nkuntunkunu embrisi ene nkobene na edi ahimu a na ye nana Bosoma Asor Nkrawiri tosumienu Sunyani Manhene wono ne 1 week no ene ekoso a uhu se agro bia fiti machi ya eba na eyesa pepepe ene etie enu bi na uhu no wo yachi eno na uhu no fefefe enti sa bread ye Nananom ba wonum tumpasa na wonum akọ dwemu na afe dwumadie no Nananom a watweda no ahyehye so na bibia nsoso aye kama pa elunti se woti pepe ewo machi hɔ a na eye esa pepepe ene ekro na esa pepepe ene ekro na abrafo wonum ahyehye wo ho ede bode sa aye wonum ho eba no a na eye akwamu ena ebeya Nananom akuragu so enkuntunkunu mirisi enkobene na edi ahimu ni na ye ni bren soja na eye yenda asebre tutu kotwe nana Bosoma Asor Nkrawiri otosumienu na yie no eye ne 1 week ni na wotweda no ena ekoso a wuhu se abrafo wonum ahyehye ya eye bode sa wuye ededa wonum afiri wonum tiri so ebesi wonum na ase enti Nananom ena etum pasaba no wo hwa Nananom ena etum pasaba no Nananom ena akura gusu asaba gusu tum pasaba no Nananom ana asaba gusu no sadia wo hwe no wani su no Nyansapo de yesi yaba ye na ye kira mamre ene amane enti de ekoso eye nana Bosoma Asor Nkrawiri otosumienu eye ne na wotweda no ye bema wahu de ekoso na wahu se Nyansapo de wo de ye ni a ye na amamre ene bibia behu ye bema wahu nia ekro ti ebi na hwe no wani so no Sunyani Manhene adonte hene wone ne dong so ena atu afitie ya wono etutu tata eba no Sunyani hene adonte hene na Nananom ebe fitia wo mu ne di nkan enti nana Sunyani Manhene da sibira wonye ne ba bi kro da sibira wayire ya namoyi na donte hene ena one ne dwamo wo mu tutu tata ya wonum eba ne se de ohwe ne wani so no na sa pepepe Nyansapo TV yesi de be show for mo yen ene ye de ebrewo e wo Sunyani krodua
machi honwa na eye oba bedie ye ntuntu ni monyamfo nana akosua dua aso sika braye otosomienu Sunyani Manhemaa ne da sebre ne da fom yo enti sa wo hwep machi ni edom wo ni nananom asaba gusuo ede banua na eye nda sebre nananom na etutu tata yo ede free achi eba no oba bedie ye ntuntu ni monyamfo nana akosua dua aso sika braye ema waafo anyano a wonkwa awadio oba hima ene ne drum so na eba no oba hima ne drum na etutu tata aba no nana akosua dua aso sika braye wono ene ne drum na eba no ti wuhwe ye nananom ahima afo wono na asaba guso ya ba sanche no mudi ahimu womo na eba no womo na eba sa no nananom eba no aha efepa yedie nyansapo ne akira mamre ani amane tu hwese de nananom akura gusuo emanu afa wo mu hom ba sanche nananom mema soso akura gusuo eye ema abubo nkotobroja na ema soso atwantuma ena wono eba sa no se de wuhu no anokwasem eno na wuhu se ye achiwo nananom eba no wono akura gusuo aha
mame. Sabride Nana Kwaku Sabin ya wotosum yenu Sunyani akwamu hene ono ene ne bombofo na wonomo etumpasa eba sa wo hwe domo efri machi ha eba no a na ye Nana Kwaku Sabin abebio wotosum yenu Sunyani akwamu hene wono no se de ye hwe amamre ni amane ye da sibre ye ntutu kotwere Nana de brebre konse do enti Nana Kwamu hene
nti ne bube ne brebe nse se bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the papa ne honhon hia na America sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya